Number 1. Number 2. Joyce Boache. And he no free buy that kwadwom. Na ya no mo here. Ewra ye ni agro. Ate. And he na Joyce free buy that kwadwom. Why no obo ne kwaju Godwin. Ama amoa. Wono so da kwadwom ha. God! Odenko. Amfaro ko amba. Da kwadwom amfaro ko amba. That is say. Oba fefe. Oba isho iso e Bible cry be focus ya kasa prekoshira bodu an cross pede. Mahano so kwa yan sole. Lighthouse. Eh, abrofa sole. Eni amu de dama mu nchia. Mu wonchia. Lighthouse light abrofo de ende sam nchia. Ana hello. Hi. Sister brother. Ana mo so mo wonchia. Moji say shalom. Shalom. Maji say peace. Yenua shalom. Lighthouse nya Bishop Darky Ward Mills. Yenua shalom. Aha you. Fansa. Buye wano kasa. Oi mpacho. Joyce fansa ni fa to Bible no so. Tabo din eyeme. Ye Joyce ma wano so e. Eyeme. Joyce Boache. Joyce Boache. Me sada Bible yiso. Me sada Bible. Sa sama me bekan. Sa sama me. No krem ko an. No krem. Me nintro. Onyame boa me. Order. Am Joyce asembe na ba. Acho. Eye boy na your friend Godwin. Boy be your friend Godwin. Me boy. Boy na me net. Me na na titi use. Me na na titi use. Kase be ma na me net. Why men kase boy. Bacho. You kase. Be ma na me net. E wo ti use. Nti yet na chai. Ni yakọ be 3 years. Wan kasa wo mfi sai. For 28. Ah, sai nyina po bon asere wa de sela. O ha de hana. O yo de yona. Akokọ de comfort. Boy, achichede de chairman, for the foreman. Enyina po bon. 28. Okay. Tu shia no say boyfriend girlfriend. Ayo. Ti patwe wo mu na nyinsen bai. Enti nyinsen ne bai. Mo trade say ansa na nyinsen ne ba. Oh, ni yakọ be 3 years. Na no so opeba. Ti wo ma no. On ka so opeba. Enti di enti no ama ho bai. Posolo motu ni Lydia, unu ma de kro. Me no mo yin so anya. Amfa. Ah, akoda na ye wa de se owuo mu nkwam o ma wu mu ni kwase asa. Na wankasa na wushi aboy no na ye de adwuma. Ubotri, we hairdresser. E no no so ye den. Oh. Ah, ya choro he Janes. Ah, wanya ni posting. Fine. Emra wushi ano no o ye adwuma no. No wo mu dada. Okay, kase. Tinyin san ne baaye no o ka kire me say onye ready so obe. Tu obetu ama. Ayo. Nurse de so no abe wo pa na etu onyin se. Enti no, men say no. Hwe. Ena me see you Maxi. Enti hospital bi wo. Emodi, emo hospital ni di. Ena me call ye. Ti me call na me call check me na me nim se me. Ti me call o mo check hwe na o mo say menyem, but nyin sen edam yem. Enya meto awuji. Ena me so okay. Ena mbusa na senti. Metumi anu madura na. Na o say aduro die. Ti me ka say me nu madura ebe ha me because ensuo na akra ne baba bedem. Edi kan ya hye. Na akra ne na emedem. Ti me nu madura ada say moja betumi amma fam. Nti ma me nu madura. Nti ti empese me ye bia na se empese me ya me mbra ho. But me nko na nyinse no munya hu se Edi say anasa. Nti me nko edi be 2 weeks na maba. Nti edi 2 weeks na me koy na abeto. Abemu afefe hwechi. Why wadi you? Me sin kwa no. Moye sa mo bejeje wo ma. Ku mu beku mu no. Samu de mo sema baba ma ha mu emfe ngom. Na mo mu wi ama no nu nu abubu ntwa ne nkwasea. E ma da ne jonso ma jonso ntatata. Obi no so sada. Nti me koy na me bai na me bo na mania sesese. Yesi abeto. Nti menya 6 weeks one day. And I say, oh okay. It is a say dear near bed.
And I'm a media, nurse Nina Kajan Semedia, broken. Mewu. Intinya dear, may say. And also, I'm so near ready. Ah! It's mean saying. And I'm a message change now, mean saying. Instead, Akasa be back. And so, Mammy became. Me frail, my ne maame ne be kan say ono so fo aso se me say ni say o ye die ni boy no ye die ni omo half year fancy na ne maame ba tan e be gina mu se kotu anyi nsen e wo bra maame no ni baba o antira ento ka se me say ni say ma ne dem betu mi fie wura ni maame no se o se ne reason ni senti o se say nyi say o se ompe musuo bia wo ni fie e die ni umusuo ni de he minim de enti o ka asase be home yes transe home imbu transe hey who can masema yes wo tamasha amese mo ni ba no ho fe egudie bi ya shakura ya chi shakura no ho fe ba tan ya obi no obanyem no wo mpa musuo tu mi maame mfante e she mo okudi pese she o motoam maame mfante de na pese she motoam e she mo okukuya ekohu fie wura se ye kotu anyinse onyame fa abo ne nche imbusu ye nkomra e na wo se wase ne de betu fie wura nim se de de betu na nim se one menkasa na ko se anyinse nti me fie wura no so ba ono wode ye no kasa kire se beboa me a eno de wo me a me bo emo ame so wo me a na me ka kire ne se ne o maka ne de enya de a meye nini no see you mako doctor ya ka kire me se me ya mewudie nti maame ne ka kire ne se o one me nkasa wasen one me nkasa se ne be ya meti ase na ko tu anyinse mako yi atu na me ka kire ne se enya de a meye da nti maame no esa afre papa no busa ne se akosi se na papa ne kire mu kire ne se enya de a mese meye nti na papa ne mi di nkomo papa bey ye fie wura no o ye be ma okay no oni mi di nkomo me nso na de meka na meka nti na so mo ba betina ase maame ne ba fie ho e ma ye na ai one ne ba no ni na ba ma ya tena ase wase ne friends eh woni mo wase din minim hiti na me kaya ma ba o kaya obebo yo wanso ai ma mi Sofia okwa so de okomatedi so patas okomatedi si asori opatase oka Susana West reform a no o ye ma kwepani me boa Christian country ebi ni ka say ti e betina ase no na oka kire me say me de me ma yenkoye na ka e bebo bia no omo abechi aka na de be ma no nyem no wo yire na wo yire na mra wo ne na etwempra no wase ne ye bibi kire se wo mpe se one ne ba no betwempra me de bia me ka kire ma unya se wo twa ho se tonu e de akwa mia bia me de me ka kire ma me ne se me ne ba ne wo ho na me ne boy bia tena wo ba ko nti ma me ne ka kire me se ono de tena ye tena se bia e ha no but me boy na me ne na wo ba ko no oye twitwa asem kakra nti ne ba ne pon adwuma oba anajo nti e bi obetumi akofa bibie pra ne ba ne wo sede nti na me boy ne ba na ma ne sese ni se no ma make na o si ada wo ya akora ono ne nya akora na me se okay ene mate ene e course ne ete ho ena nyinsa ne bae wase no o de adwuma oton pai eni mele wo ye meat pa pacha ami o ye meat pa si kwa ho anajo kono ba ho da odisi patase ho dabi otoni fi ono aye no ni fi anajo no ye pai no adai no de drink ya ka ho pai ne nko a anwumire ne nkrofo ko fie koto any especially pa me boa opro no beso mo anu sura nkura nso am de ama bitie ne e de na asa wani te wasa wo ho tawu bi no TV su no awaba no ana chese ye me nwanwa se batai ka wo mpo de oba ne se wo mpe no wo na wo som
obenim di obehwe obi hwe gudie pe sha kura yachi wase no wo ba fefefe wa hunida kasai bronya yinku ana we kasa enuru ho ene wo stella no koyi anyi se ye betna ase na me se bibusuani bia ni ha enti se me magye atum se meyi ni se na je se me busuafo me bo mama ne enti oya na ose wabusuafo be na akobo mama ne wabusuafo ba wabusuafo bi aba ha se ena me se me wonua mo enti me wo menua panyin wo mefre na aka ache na so obeba wa betna se wa bedi agina mu ena ose ani me mfre menua panyin na wo mbra na me si maame ne maye sen emema for oni baba no wonder kasa enti na me frɛ menua na menua ne sɛ wɔno saa nyama bi sɛ de nya ade obeba nti o ma me di akire kura nti mentuma adwum na mentina me bɛɛ nti o mu sɛ bebusa no na me ka kyerɛ o mu sɛ menua ne se wɔ mba nti nya ade amɛyɛ nti na asa o ma yɛ ne sɛ wa na wanyim onyinsan nti no ɛne yɛsi koyi gu na anyingwa nti wa fa onyinsan saa na o ma dwen ayɛ o nti mama busuafo bai eba maame no hodi betu na nim sɛ o mu de hye ne manyam nti sese no o mu de nyinsan ne eba fi ema maame ne ka kyerɛ ne sɛ won de nyinsan de o kase wasoma onsom because won jindi sɛ ne ba ne me nanyam wo ka sɛ won koyi no afɛ de o de to aso yo onjindi sɛ ne ba ne me nanyam nti na me ante ka sɛ na sɛ oba no nso wo wa ha ye betimi abusa no ankofre ne ba na amba ye ka asem no ama ne ba na amatina mu bi be mai wa munti o ma mi so fire o ko meterisi asole o patase meterisi o ye meat pan adwo e o ti usi ne mama e ma nan no mu amusi magiga mu be kofi ho no muntie wa che ne ba hyedem be ma totosi ono so ba mu wa wono awie suku ye nefia wa kofo obi baba ne nanyem no de ne mama kan wo tie ni maame die ni musie nkotu obi nyinsem eti monyeju manim e wo saa maame ne ho ti e betna ase kan ye na o se ame me ne ba na kasa na ne didi natem na me se me mandi natem asem a o ka kire me wo fon so no en na ye me ya o ka say o ka kire me se o pemusuo wo ne fie maame ne so pemusuo aha na me ka se adenti no wo kasa ana akra na amenyem na ye musu ana asese obi na no kasa de ne nyame bechia ne kapa ena maame wo ka se kire wase wo so nyetimu ketoa wo ka sem se kire wase se nyame bechia ne ka yo e wo ho mo de amose mano no na ne ante se wa no ti se dia ene se nye ka se nti ene betna ase na me na ka se mempa maame ne chew ena me bunko to de wona nim na mpa me pa ne chew ma ne ba nwalo de me kae no ma yamfum so na me bu afu ensem na me tete na abro ne so enti na ma me ka sa ena me pa ne chew ena me pa ne chew kra me so no o twetwe ne ho amfa nanko ena me de me ante ka chem se menya pa ne chew ne de ma pa ne chew abi ti me hia na bontina me nchia me ti me kwato ade me ba na me hia ma me me chia no ahwe me soro ne me fom no wabu me nchie no atu atene no wokọ ase ukrafoni no atu atene no wokọ ti na me frɛ me ante bo na mane ese ma me no me chia na onje so enti no me de enya ade a me fo so se me chia be ma ne so a make attempt bi ase wo beba ono kwa de efiri ho no asa o ma me na oni mi diri na ono na twe no akogina nchen yo enti onna yinsa ne epieye na me ka kire ne se a me ko hospital te o so o ma misika na me de ko hospital o ka kire me se onye ready enti se me pemi yinsa de me de o mnyamgo na me so okay na e mate ti na me ko hospital bia me madwuma kakra na ma ye na bisika na to eno na me de hwe me ho akọ me se menya 6 months menya 6 months na me anti mo se o mo ntena se o me na send this scam na me se o mo do mu ntwa so because o ma me kra so on ndi se akra ne ye ne ba so mo do mu ntwa so se ye de ya me wo akra ne wi a o mo kan se ye be ye die ni ye hwe ye wie na akra ne ye ne ba e ka ma bobia no ma gema ade ama nti me de mo ha ne se o ma miska nti e wo ma no send me 3.5 na me ka che na me ka che ne se
me send ni sika ma ne back nti on de DNA no me twen yesi anyam kura yetimi ye na no ne board ti me dia me wuwi a ye be kwa akoye na omu ni na ate ase na me share me ho anti me call me ma me bo ne manya 8 to 9 months no ma ye mre na me call ti me call ma me ona ma me say ma ba no me je adwuma no ma betina fie ase bibia bedo omo so nti e wo so omo mo omu sika o ka che ne se na me send sika na omu send sika na ma send ya ba na se me mpe me pa enka wo send anka mefa na me anti se ne mo ye kira akra no enye enu nti na ono so yesa na nka ye wo ba nka wo nti ase yesa ase ya ye bibia ma mumremremre de mo pe na mo de ya akra ma me ne se awo de ya se ye be send sika omu nsende na o masa afre omu na o masa aka ne biem ase me anti ya na ne buafu aye se de ne buafu ansa na o matinya send sika ahe na o de beba 3.5 na do de ma me month enti awo ka me no na ye call Atonsu hospital e na me call enti na me call me ho niam na me totoe no o ma mi skanti ma antoto ni na nyi ti me sister ebi wo ha na o maka ache ne se mi hia bibi sei to on kwotomra na me sister akwoto aba enti me wu wie ye no mo ye MCS ti bi wie na o mo se saade a e ka na e wo ho no o mo frɛ efie na o mo famra na se ne be ya o betinya address mi kuro no ama me enti na me sister so na ne hu sika ni na asa enti ye frɛ boy na was me hia details ansa na metimi akwa akopushi sika na mama na me sister say na obi a ye ntue sika ye de ye ma ye receipt e de maw ehia details e de maw enti me de asam na awo kan de kra to send sika ne mama na me mfantua doctor for ne kana me nya akra ne mfia enti na asa wo twetwe ne ho e ma me da ho ma me kuro no kura no na ensuo free mu ba because na omu ntimi medress ma because e was me tie sika ni pewu a ei enti this am betie sika ba me wu we no so na we nso yare ni age we nso ato a na ye hwe tie na me sister bu fuye na o ka che ne se wa send this kana ma obekwa akọ report ama police for because do ye ya akra no ye ne ba senya ne ba ma wo akra na bi nti omumbra hospital mu oni enkoye DNA na sumdwemra omu eyi o maso te o wa na omu sende 3000 en ye di chia hospital for nika enti na aka me ba no enti ya na me sister se de me sure se ska omu di abai de me frɛ kra e dem beba ena me de me dia kakra da me ho me di chia aka en ye yi ye ne de kofi ba ye ba fie num aka ya betina fie ye bedidi ni ade bibia age se ye frɛ ebo mama ne se ebia ye bedidi akra ni hia pampers ana se bibi sei na omo betu ni din akra ni nya 9 months asana no betu ni afedi ye ma me betu akra ni din ye koye DNA ni ma ye DNA da wi mo koye ye eye ne ba eti o ye mu wie ya mo koye ya eye ne ba no o se de ye koye wie na eye ne ba ni hwe no mu ase wa ye na ade se de obenya no de beba on hwe ni ye bosumi o mami 400 cedis ba no de say yo ese wo manage minim sa o mami 400 cedis cause akola won go school a e de 400 de mami ye be ka no kora che ye normal se ba wa awade a and they say me minim se min so mo kakra me be so be support enti ye na me ka che ne se dan na metimu aso na ba bia me ye adwuma no so ekwan wa de bia me faka ntimi ni akone aba enkomba ntime pe dan ni bi wo saa side ho a na waboa me na masoso na me de ahan o se dan han de enye na adwuma enti oba no be da he ne ba no be da he omo ba enso mbeto akra ni din me ma me mo de to o manim se me dan no eso a omo be han ama me oni wafa ba ko ka editu mu se ye de dan no se so a ye ma o maso nte jedi akra no de ne to man omo de ne to ne wafa ba ko tie friends Denzel Domako amo to wafa Denzel kro no be du se wa friend Abraham
Me friend no, ni nua panyin na me friend ne ball na mane. Me friend last. Say pa address ba wo ba ne di nti na ba. Me na me buy say e ka na me boy me na ma hu ni say ye nna na ya wo akora no. Ene ye boa no. But as o ma me ma hu say me na me pay me nyinsen na mawo. Ti me nkwa me mfa me ka. Enti me ka mabo bia free. Ka ben. Me nyemo no a me call hospital no ka mabo. Na na so wo yo mblo 3000 be you. Eno dia hospital be no no mo de buy. Na sa ka na wo kan wo sesen abehuna no. Eno dia just search. Na ne wo kan na wo kan side. Ti say di prepare di dan no me ha dan ne ma. Me pa chai. Na dan no me say. E dan no. Friend brand. On peke. Oya adwuma wo hin hospital. Konfa no chi. Ah. Wane ne maame ni nyina omfa. Na eso e mo ani da ho. Eni age say call hospital dey kotu ni in charge ni. Ah, ho ne betwa. Ye call hospital ne dey kotu ni in charge na nim. E wo konfa no chi ho. Na se crash ni. Osise ya, sa ne betwa because na ye frɛ ni. Omfa, o frɛ maame Sofia meet pa ewura. Patase Methodist. Ono so mfa. Bad time to me soli ko sin ko nwa se obi nko ya abortion obejina ha no preach na akuo me se chan problem do eso